Adeɛ kye adeɛ sɛm bia na kyerɛ sɛ nsɛm foforɔ na epie edi efiri ɛyɛ Abesim ɛyɛ ewuo no emu busuafoɔ we deɛ mo bɛkae a Richard Apiakubi ɛho nsɛnsɛm bɛbɛtɔ abɔnten ɛbra kyerɛ sɛ wudie bi ɛkɔ so ɛwɔ ɛyɛ Alaska kurodua no emu anaasɛ Alaska Abesim kurodua no emu a kyerɛ sɛ nkwadaa mmienu a aberante a ne din ɛde Sapon okun no ɛno nam so ma kyerɛ sɛ mokokɔ pie mu ɛwɔ ne fie hɔ de na kyerɛ sɛ nipa nam a twitwa de ahye fridge mu eno nam so ma kyerɛ nsɛm bebree na apie de afiri mu aba transactions a akɔso wɔ ne ɛyɛ obi ntem ne sika a di ɛyɛ ehim ɛwɔ ɛhɔ nam ne wo kasa ene da yi die abrante ne din de Noah Nyame enso so ababa bekasa de afa ensɛm no ɛho na abusuafoɔ ne nsɛm a wɔde ɛto edwa de ɛsɛwani ɛnsɛsɛ yɛ ka de ɛtwa wɔ kyerɛm a na kyerɛ sɛ wɔno ankasa no ɛyɛ wudie no anka wono enanka ebia ebeba eye ne so ono enanka ebia enka enede wonka atiasefo asase yi ehu ebi na ode ne nsem no etu eye edwa no na kyese wo kyeremu a Abrantia Richard Apiakubi yi de ne kɔ ɛyɛ kokoofo bi emu ana kyerɛ wɔne no ɛkɔ akwakwakwodi ɛyɛ dwuma ɔkɔ the first day na ne yɛ ne nneɛma bi a kyerɛ abrantia no ɛda ne di ɛde kyɛ no ɛma ne bɔ hu kakra ɛma kyerɛ ɛyɛ wɔ mo efiri hɔ no ma wɔ mo ɛba na ɔmo te kan pampan bi ɛwɔ efom hɔ ma kyerɛ Richard yi busan sa ade aboa bi awu anam ɛno na kyerɛ ne nyinaa mu no wampɛ amfa ɛmoa the next day na kyerɛ sɛ Thursday wɔsanso ene Richard ɛkɔyɛ enum krampo ma Richard maame ene ne bɛkasa yɛ aduane ɔkɔkɔgye yɛ maame ne ka sɛ wɔpɛ sɛ wɔne no ɛnbɔ nkɔmɔ ne mu wɔn pɛ sɛ ne ba no ɛbɛte ne nyinaa mu na kyerɛ sɛ wɔanbɔ Richard no amanneɛ nti the third day na ɛyɛ Friday na ɛwɔ sɛ nka wɔn kɔ hɔ nom no nso tɔyɛ ma kyerɛ sɛ nafa no bi mu nso so ɔyɛ so wɔbɛkɔ na kyerɛ sɛ ne nua aba wɔne ne tie no na sɛ nneɛma bi yɛsɛ mami nti fikoko wie akyi na kyerɛ sɛ brɛkɔ eno nti wantimi ankom na anadwofo a wono no enam sɛ wakoye bema wo sɛ mema de edu anadwo nso de wo mo de apie no mu bepie wo mo nte sɛ ma ye bepe ba bibi edi asi ho ye bedwu nso agum nti ono wo pia kwakwadwo nso no hu sɛ asɛ cars bebree bi apake ɛwɔ hɔ nom na no na kyɛ sɛ wo frɛ yonko bi sɛ wo mamɛhwɛ ɛna kyɛ sɛ ono nso so bɛhwɛ no so wo sereye until later on no so who say okay as a police car bi ewo honum to who say ne bia aposifo na aba ho no na de sade akye no ne memenda no wote ye say aposifo aba beso abrante Richard no emu abrante na kyeso ne ko eye kokofo no emu na ne nyina ene se wadi eye ewu na ebusuafo wo kyeremu a na ne ya na obra no wone ne ko afom honum na woda ne de ne nyina kyese na kyeso ko nya wono a wono ena na wo beku no na emum nyame ene di na fofia saa da no Gino edi efiri na ebusuafo moma yenko ne nkonko tie eye Noah Nyame ne nsem no emfa embra ne ba ye beto aso kyerɛ mu kakra sɛn na ade no esisi ya nkasa fida na wɔtwe ne no bacho na me wo ho na abranti a wadi ewu no obesere ne sɛ osere me a menkogya no kokofo na onkɔ bokoko na yiwia o adwuma bi wo ho no ma ode mebeku a office adwuma enti no me so me ya branch ama wi school ni pa adwuma ye me dia ho kaka eno no kokoko no Wednesday no na obeka kire enti me no ko ye ti ye bokoko na okura sekan na wote agina na wo hwe me saa mani bo na nima na o movie step saa na yede day 1 na ye Wednesday no yede kobuye na yewi a ye kofi no ye duru babi apo misi no ye te sent kan bi pa na anode ti na me media no mu na ono no kura sekan di machi a na ye ko ono ni fie ho a babi na wadi awu no ti ono ankasa twa no san bisa me se adan abo bi awu ho ana me se me dey I don't know say abo bi awu ho ana se by na sent no na anode sabra no na mu free kokofo no ma mo besia ko ni fie ba chon na ya pon a ye anwumre abo bi nunsia okay ti me san eba fie ebeda ma ade kye na o ka kire me se sa ade kye na in case o maya me ni kan wona me nkonkoti bi ti ade kye no ampa me kokoko mu ekokoti kokoko na akire na obae no anche bia na o ka kire me se me nko o ma me store ho enkonko je aduane mere no nti
mekɔgye aduane no baeɛ mekɔgye aduane no baeɛ no mewɔ hɔ nom ana metee sɛ ɔmaame san gyina ne fie hɔ nom ɛsan ɛfrɛ me bio nti mesan kɔɛ ɛna ɔmaame sɛ in case aduane no a ɔde ama first wine no anso a na yɛde wei no aka ho nti megye aduane no a medan m'ani a mekɔ no na ɔmaame san frɛ me sɛ memmra nti mekɔɛ na ɔka kyerɛ me sɛ ɛyɛ a memmra store hɔ na yɛni nkɔmmɔ na mmom no memmɔ ne ba no amanneɛ sɛ wɔfrɛ me nti mesan ɔka kyerɛ me saa no na boy no san di meka bɛwura fie hɔ ba boy no ante sɛ ɔmaame aka me bi saa kyerɛ me nti mesan kɔkɔkɔ mu a mene no ɛsan kɔbɔ kɔkɔ no baa nɔkora nyame aduane no deɛ mamfa baako koraa nkama no ɔno nkɔ ne di aduane no nyinaa nti yɛwie anwummerɛ no ɛna obisaa me sɛ ɔkyena a ɛyɛ Friday no mɛtumi asan aba bi ɛna me sɛ daabi because na madwene ho sɛ adwembɔne ayɛ dɛ aba ne tim na wo kasa adwembɔne aba ne tim yawada no mokɔ afo made ne si ma osusu sɛ adwembɔne aba ne tim ebacho yawada no ɛbɛkɔ 4 to 5 hɔ no me sekan no me de no me ya me de si hɔ no no ne de no na okura sekan kese na sekan keto ayɛ de bɔ na me de no yɛ sekan keto ayɛ de bɔ no bi nti me de no me de si hɔ no ne de no wade ato ba bi ama na yɛra wo hu nti obisam sɛ me de no na me kyerɛ sɛ me de no ni si hɔ no ti osoma me sɛ menkɔfa aduane a yɛ sekan wine no mfa mre no na wo ne yɛ nwumere no ti mekɔ ya mekɔfa aduane na ana metwa ma nhwɛ machi mekɔ no metwa ma nhwɛ machi na watu me de no de aka no ne de no sekan no nti mekɔ bae me bae no ana ɔsɛ me mokoko na bisa ne sɛ me sekan no mekɔ ma wo sɛ watu na ɛwɔ yɛ a memfa mokoko no ana ɔsɛ me fa sekan bia ba de wo sekan no I say obi a kran eba no so de wa osi ye ne action no ha na enye papa ti mi ka se bra ne ko ma hu se wa fa sekan no e de account de ho na ba bia sekan no wo no kire me na me sister me ba fi a won pene me nti me ne no huruzu kakra na o ka se me nya adwuma no na me nja akasa nti ono ne de kese no e ma me ba me bo nyina na me tintinim nti me bua na majai na makɔ hwɛ sekan no na ogino no wo hwɛ me saa ti me ja bibia na mbo gogo na ɔka kyerɛ me sɛ wɔkyena no ɛyɛ Friday no memmra na yɛnto koko no so na ɔde me bɛkɔ office am yɛkɔyɛ adwuma wosi na wo nana wo kura asosɔ no mu a wo titi koko no wɔ soro satam na ɔno de na ɔyɛ nana ne niam ayɛ tsen na wo me pa kyerɛ no korɛ me nana me kura sosɔ na nana me tene so to ɔno no na ɔtete down no ɛna ai de afififi no na ɔtwetwetwa by ɛno amu no na yɛ a ɔsan gyina hɔ no ma na ɔhwɛ me aha nti oka se eye Friday no memra na mama dia obekọ akofo obi na odina be ya adwuma no sa na oka nsɛmda agumitru na mani agena masan ababio nti me so me fa adwene se dabi de ekọ no de ade akyi amenkɔ nkɔ ya adwuma no nti obi sa me se minim adwuma o ya na me ka se dabi minim adwuma o ye na mmom no na mahu no first day bi se na o twi taxi ana me ka say okay say na utu taxi nti e bia wo taxi driver na o ka say dabi me nye taxi driver na mmom no taxi ni ye yankasa ye de me di ma obi na say nipa koro no o di nsem hunu kyerɛ na meje nti me san ka say okay ya me hu say ukura tape measure kesi bi na o share reflectant e bia wo be so bia nti wankasa o say o ye nipa kesi pa o ye adwuma office onye nipa hunu bi nti ma me mu no abonfia nti ade kyam ɛyɛ Friday no memra na wie koko anam so yo nti me Sunday ne ma no san kogya no wo ne fi hɔ no ne nyinaa san na wo ku akora no de na hyɛ hɔ no ma so na enam minim hwe ti ekoduro na o ma me yi niema ɛyɛ ntare ɛde bere no na ɔte ne porch hɔ no animu ne fe na animu ti me yi ntare ne mpaboa ɛde koma ana me ka ono ne niema wasi me pa cha ono ne niema wasi mpaboa ne jeans strap nti me de koma no ti ade kyen no Friday no ye de lucky nso kese bi to pa nso to nti me ya me da hwe na ewo no nti man so ne ntem so de be 8 to 9 ho me ba no na ade akyen nti me ka che me sister se me kɔ koko mo na makoye yakowie na brand se obem madwuma maye nti me sister ka se da bi be ata man do de me nja akɔ nti ya na ba yese mekɔ na me sister asan apa adwuma foforo bi ama me se menye ti me de saa na mankɔ anko ya adwuma na ade san ya me de kɔ dai
ti anadwo no me sorry bia I wine every 1 2 3 ho ko APA bedun so ti me fra dun so a me bedun so na me say cars bebre asala wo boy no if you any mo no that night no Friday ade be Saturday na okay ti me kan me tim sa dan sika drofo na aba ho na na say den ti me ma me bo na boy bi ba ko da wona me friend so mla me hwa de ana me chen say ohun cars na esamo no say ai ana no kura asere ti me di me sa efa manim say na say na wo mani so ana mu say police pick up na na de wo so no ba bi so na say ani e be ya police for ti yasan ekoko die ade be Saturday na boy na me friend say omla me hwe no ona ba ka chem so no wa boy na no ko boku ko na ya chi no na sa ai sapon obeda mo no wo twitwa no omo a chi na am si ti ama me bo hu pa senti say na nka boy no person de yemti nka me ko ya na wasen akuni nua ata omo yentafo akumba akon de na ka ho na am senti nka me ko ya ntinka say na boy de be ye no ti no ko den yemere ama me bo hu pa ama me bo wow enti sapon na obabeda ha no mo that day na nanka was obeda ha wa meda ha na chi no na branti ya wayesa day wo hayi sapon ko obeda ha wa ma meda mu hunu biem no na one mu da so kasa o ko sapon mu fie one mu di nkomo den na ya enkyere se onim sapon ba bi sapon wa enti ehunta ya besi ne ba jo asem no bae no na omo di dance no omo kase osan ko fie ho kura isa ba me amum de e bae no ma botu nti fie ho kura man ntimi anko ebra na police for no de me ko hwe ne ba bia fridge no si no me di mani ko hwe bia na mo jago eno nko ana me di mani ko ne bae na amanfo ke kase osan ko fie ho esan ko hwe busafo de na sapon papa no kura no osan na downfo pa osan na downfo wo mi se wo se nya wadamfo no ne de na mmom wo area ha ya muta hu se bi mu ba ha besrasra no ba cho me hu no daytime say obi aba ho by night na me ka se me tai free adwonso anadwo pa na amanfo bebire so kula di adanse se omo betwamu anadwo na cars ACCC ho no ma omo nim adekoro potia omo ye no Yo abusiafo na ne mo amode maso akwakotie eye Noah nyame ne nsem a chese wode ababeto eye apono so na chese ade na eye ade abrantie no oguso a wo ye nti amadodo na ka se we die mpanifo wo mommo na ensi fo mpane mra no wo momma ne nye adwuma ne ehu sampa mra no eye adwuma e wo man mo because wudie na chese wudie na start ye ne enye nne kromafo ni nimde ekoso ne so ka e na o maka wo mo ano e de atumo akopem seche senkenye eye sapon yi ni wuo yi de ankenya de senke bete ehon popoye biasa ye sei na ekoso because omayi mu say ye ton nipa part pan de ye nti bi mpanyin nsem da ene ye hu bi eda na so say ye beda sori ne ye tisa ne oma we de na chese ato akoso ache adwuma no enye nne na wo ye wo atofo wo nkofo a wo mo eba na enu nti no abusia won so wadwentwefa ho ene se wofo aso say ye instant justice ne enye adwuma say ye nku onu no susu ebi anasem ye ntwen na emra no eni ni ne nkakra no won face any penalties bia se ne be ya onu a wo wukọ be bie mu an saman krampo no wo bebebe hu se adwuma we ya wondi eye ebi wadwentwe no fabra ebebe som yen e wo tuma gh comment section like videos no share on all the social media platform esu media ene ekia sikapada sene yebesan edi ehia ebi makram